Enti yɛwɔ blood group A, yɛwɔ O, yɛwɔ AB, ɛna yɛwɔ B. Ne nyinaa ɛsono obiara ne ne suban. Enti sɛ wonim sɛ wo yere ɔyɛ A na ne suban te sei a, na ɔso yɛ O na ɔso suban te sei a, da a ne ho mmoa no bɛba no, wonim sɛ me yere ho mmoa aba. Ɛsɛ sɛ metwe me ho. So woate aseɛ? Da a ne ho mmoa no bɛkɔ fam no abɛn no. Sɛnea ɛbɛyɛ a da biara ntɔkwa nyɛ dɛn? Ɛmma mo ntam. Afoɔ yɛ nkurɔfoɔ bi a, sɛ ɛyɛ AB o, sɛ ɛyɛ ɛɛ, sɛ ɛyɛ A plus o, sɛ ɛyɛ A negative o, wɔn nyinaa suban no yɛ pɛ. Wahu? Difference kakraa bi pɛ na ɛwɔ mu a nti na yɛfrɛ no A negative and positive. But Afoɔ suban yɛ nkurɔfoɔ bi, Afoɔ yɛ yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔmpɛ kasa. Afoɔ kasa paa. Yes, ɛna adeɛ bi a wobɛhu biara no, wɔtumi yɛ dɛ, ɛka ho asɛm. Ɛti sɛ wo ne A ni nam a, ɛkwan fa so bɛhu sɛ asomasi ɔyɛ A, anaasɛ ne blood group no yɛ A ni, ebia wo kyɛkee koraa no a, kwan fa so bɛhu sɛ wɔn no, ade bi a wobɛhu bi a ɔbɛka ho asɛm. Sɛ A ni tɔn adeɛ, na sɛ ɔkɔtɔ adeɛ a, ɔtɔn ntoma, na sɛ ebia ɛɛ wokɔpɛ lace atɔ, na ebia ɛɛ ɔnni lace bi na ɔwɔ ntoma a, ɔbɛtumi akɔnvinsi ma watɔ ntoma no. Yɛmmra O, Ofoɔ yɛ nkurɔfoɔ bi a ade ketewa bi wɔ a na ahye ɔ. Ofoɔ pɛ nnipa, nanso no sɛ wobɛn wɔn bebree a, wobɛn no bebree na wo ho fono no. Sɛ oni ne oni ware bi mu a, sɛ wɔn ahyia wɔn fie a, ɛsono ɛ, ɛdan a ɔbaa no da mu, ɛna ɛsono ɛdan a bɛrima nso ɛda di. Ɛsiane sɛ nnipa ho yɛ dɛ, ɛfono. Sɛ wɔn nyin du stage bi a, ɛka wɔn nko ara na nka wɔn nko ara na wɔte fie. Sɛ wɔmpɛ nnipa o, onni wɔn nkyɛn nso a, ɛyɛ a na wɔn ho teetee. Bɛ wɔn bɔ wɔn bebree nso a, na nnipa ho yɛ dɛ, ɛfono wɔn. Wɔn nso, ade ketewa bi a na ahye wɔn. Wɔn nso yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔtumi keep secret paa. Wɔn kasa, wɔn secret deɛ wɔn keep. Wɔn sɛ, Afoɔ kasa, wɔntumi keep secret. But bi, ɛɛ, Ofoɔ no kasa nso wɔn deɛ wɔtumi yɛ dɛ keep secret. Ofoɔ nso na enyini kyɛ wɔ wiase paa. Ɔmo nyini ɔn. Asase so Ofoɔ na enyini kyɛ. Ofoɔ ɔmo wɔ ɔmo enyini kyɛ paa yɛ O. Na Ofoɔ nso ɔmo du 40 years a ɛnyɛ ɔmo nyinaa normally ɔmo du 40 years ɔmo ntumi nwo. Bi yɛ nkorɔfoɔ bi a bi wohu no a n'anim dua no emu odu. Sɛ wonnim ne bra gu na ebi ɔpɛ so ho a bi ne bia n'anim dua no emu odu. Ɛɛ ɔmo yɛ nkorɔfoɔ bi a ɔmo taa wɔ flames paa. Nti wo ne no nam a kakra a na wayi flames. Yes ɛnyɛ abrɛ bi ɛnyɛ ɔmo nyinaa ho but dodoɔ no ara wɔ flames paa. Ɛna Bifoɔ nso yɛ nkorɔfoɔ bi a ɔmo na ɔmo tirim nyɛ den. Bifoɔ yɛ nkurɔfoɔ bi a awareɛ mmienu taa bɔ wɔn tirim paa. Wɔn yɛ very powerful in sex in bed. Saa. Ei, sɛ bi ne ne o ne hyia a, ɛyɛ na obiara pɛ sɛ ɔkyɛ ne bɔbele. Woahu ahaban wei? Yɛfrɛ no dandelion. Dandelion, ɛyɛ nneɛma bebree. Wowɔ pressure, hepatitis. Mepɛ sɛ mekyerɛ adeɛ baako wɔ ho. Sɛ wode afura na sɛ wodi a, ɛtumi boa ma wowɔ pressure, ɛtumi brɛ no ase. Obi wɔ hɔ a na sɛ ne mogya no da ntɛm, yɛfrɛ bi blood viscosity anaa blood fat, na ne mogya no mu ayɛ du. Na sɛ ne ti pae no, ɛwɔ anaasɛ ne nan anaasɛ ne sɛntriti, wotaa de afura di a, ɛkɔ. Wotumi blend koraa nom a, ɛkɔ. Ahaa. Na n'ade baako a ɛyɛ a mede yɛ nie, obi a ne bɛrima yɛ tiatia ɔpɛ sɛ ɛnyɛ tenten. Okay. Ɛno ho adeɛ no mabɛkyele. Ɛsɛ bɛrima no montie o. Yes, mɛma no ntie no yie paa. Obi wɔ hɔ no a, n'adeɛ no yɛ tiatia, ɔpɛ sɛ ɛyɛ tenten, mmaa no sisi no. Ahaa, ɛba no saa na sɛ wowɔ wowɔ ayi ɔbaa bi wɔ hɔ na sɛ ɔbaa no ɔne nokorɛ mfa mma wo na sɛ wontumi mmɔ adwuma yie a, ɔtumi gyaa kɔfa foforɔ. So ho adeɛ no o. Ɛmfa wo ne ka a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛbɔ wɔ nipa no ho. Ɛna mɛnyɛ nsu nsi hɔ. Okay, woyɛ ya na wode fa wo nti ɛna ɔyɛ ne nketenkete. Fa fa ho bɛyɛ sɛ 30 minutes. 30 minutes dodo a fa warm water fa hohoro. Yɛtoa so sɛ ɔbɛma no bɛyɛ ten akyɛ akyɛ 3 days yi kɔbɔn sɛ afei na ɛtwe. Nti woyɛ a ɛne wo yere nyɛ dɛ ɛnyɛ nhyehyɛɛ. Sɛ ɛtwe a wo yere bɛtumi ahu no ntɛm koraa sen wo no a ade no yɛ wo dea no. Ɛyɛ wo dea no. Yes. Nti woyɛ dandelion. Dandelion tete ahaban no bi yam ɛmfa nsuo nka ho. Na pɛ aloe vera. Aloe vera. Aloe vera nso yi ne inside one no yi kakra fa ka ho. Na pɛ akatwa de nsuo kyim kakra fa gu anaasɛ half teaspoon fa gu so. Wahu? Wowie a na wapɛ. Mema wo akwaaba ba One Day TV so. Nyankopɔn nhyira obi biara a ɔsubscribe, ɔcommente, ɔshare One Day TV. Ae, sɛdeɛ meka no na mo ho duro nti na da bi yɛkyini kɔpɛ videos ɛbrɛ mo. Nti yɛde ba a, monhyɛ ma yɛ, moncommente na monlike. Akua Agyapa Gaagaa megye m'akonya sɛ yi deɛ a, na ɛkyerɛ sɛ mede nkɔmmɔdɛ nam, mede asɛmpa nam. Ɛnneɛ dɛn papa The Great metwetwe nkɔmmɔ. Meka sɛ The Great a, mo ara monim dada because moahwɛ ne videos bebree dada. Yɛne no ba abɛtwetwe nkɔmmɔ wɔ yɛn blood group ho, ɛda a yɛde woo no, yɛde woo yɛn, ɛda a yɛde woo wo ne nsɛnsɛm a ɛkeka ho. Ɛnna ɔwɔ sɛ wobɛkyerɛ yɛn mu yɛn su ne yɛn ban a ɛte yɛn mu a yɛmma yɛnhu sɛ ah, me suban nie, enti sɛ me nua suban nie deɛ a me ne no bɔ bra a ɛnyɛ yie. Ae, wɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn nyinaa. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ na wakɔmɛnte. Sɛ wopɛ sɛ yɛne papa di nkɔmmɔ nso a, ne contact gu screen no so. Contact no na ɛne no nni nkɔmmɔ. Momma yɛnkɔ ne yɛn papa nkɔdi nkɔmmɔ. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ ɛnnɛ nso ɔde akyɛ yɛn. Kɛtɛrɛma da abodweɛ mu na sɛ mogya redi yɛn ho afunsɛne aseda nko ara. Yɛkyerɛ obi biara a ɔhwɛ One Day TV. Mepakyɛw na meka sɛ mommɔ mmɔden nso mobɛ subscribe to yɛ YouTube channel, mobɛ comment, mobɛ share na mo a like. Ɛho hia, mon share ma yɛn, mon subscribe na mon comment nso ma yɛn. Ɛna nso so Akua Adepa magye m'adwa. Ɛnɛ yɛne yɛ bra, yɛ papa, yɛ adeɛ nyinaa The Great na yɛsan bɛhwehwɛ nkɔmmɔ. Sɛ monim no dada, ae. Ɛnɛ ɔde yɛ bɛfa ahaban mu kakra, ɔde bɛfa honhom mu nsɛm kakra, ɔde bɛfa nneɛma bebree mu, nkyegyeberɛ na yɛne papa nni nkɔmmɔ. Daddy Akwaaba. Megye wo so maame. Ma Akwaaba ba bio mba One Day TV so. Yoo, me nso meda mo ase. Mekyia atiefoɔ nyinaa. Eh, Nyame nhyira atiefoɔ biara, obi a ɔhwɛ One Day TV, Nyame nhyira no na ɔnyɛ no kɛseɛ. Amen, amen, amen. Eh, Daddy, sɛdeɛ daa yɛyɛ no no, sɛ na mekaa sɛ deɛ ɛde bɛba biara yɛ nneɛma a One Day TV foɔ request sɛ wɔn bɛ sɛ wɔn nya ho nteaseɛ. Bɛn nɛ nso so yɛbaayɛ no, mahu ahaban kakra. Ae, mahu ahaban kakra, nneɛma bi, ahaban bi wɔ hɔ a menim, ebi wɔ nso so a menim deɛ ɛde yɛ. Na sɛ wobɛtumi de akɔ mu kakra a, Yo. Ka ani bɛgye. Yo, meda ase. Mhm. Yo. Yɛnhyɛ ase firi ahaban wei. Okay. Ahaban wei yɛfrɛ no eh, ebi frɛ no broni adanta. Broni adanta. Yes. Ebi nso frɛ no wangaahye ahaban. Wa okay. Ade nti yɛfrɛ no wangaahye ahaban ne sɛ yɛn nuanom a nkramofoɔ anaasɛ pepefoɔ no wɔde noa wangaahye. Okay. Yɛ nti wei na yɛde noa wangaahye no. Na wei no ne ho nsɛm no yɛ bebrebee. Na ahaban wei ankasa no ɛyɛ adwuma te sɛ magic. Ɛyɛ Wangahyɛ haban yi. Ɛyɛ adwuma te sɛ magic. Magic paa. Na kwan a ɛfa so yɛ n'adwuma no bi nie. Sɛ ɔwɔ ka wo, anaasɛ scorpion ka wo, anaasɛ aboa bi a ɔwɔ ɔyɛ poisonous bi aka wo a, wode yɛ fa blade ɛtete so bɛyɛ sɛ mmiɛnsa. Te ɔn sɛ wote a nsuo fitaa bi firi mu ba. Saa nsuo no efiri mu ba, wate ahaban no o. Saa nsuo no efiri mu ba no, wode fa keka so. Fa keka baabi a wotwitwa so tere na fa keka so. Sɛ ebia ɔwɔ aka wo anaa scorpion aka wo, na woabɔ mmɔden apɛ blade na de atete baabi a ɔkaeɛ no so tewee. Pɛpɛɛpɛ. Nti wobu a, nsuo no na ɛbɛba white no, na wode akeka so. Wode akeka so. Okay. Wode ka so wie na ɛyɛ kakra a, ahaban no a green no ara bi, yam na fa, fa garlic ka ho na yam na fa kyekyere so. Okay. Wode fa to so for some few minutes na sɛn yɛ, ɛbɛyi poison no nyinaa, ɛbɛtwe poison nyinaa de afiri mu. Okay. Nti ahaban wei yɛ n'adwuma sɛ magic. Na n'adwuma baako nso a ɛyɛ nie, obi a wawo foforɔ a ne nufusuo mma, wawo foforɔ no nso ɔnya nufusuo fa mma akwadaa no, wode yam ahaban wei green aa, na wode fa sasa nufusuo, fa nsuo mfla o, yam saa na fa sasa nufusuo no so, akyɛ 3 to 5, wohu sɛ nufusuo no astart na ɛde, na ɛdrɔpe ba, wobɛtumi de ama akwadaa no. Sɛ wawo a nufusuo nni mu no. Yes. A akwadaa no su saa wonya nufoɔ no. Onya nufusuo nom no. Wote wei bi na wotwi a womfa hwee mfra na ɔmfa no bɛfa wo nufu so. Pɛpɛɛpɛ. Within 5 minutes no wobɛhu sɛ nufoɔ no ahyehyɛ. Yes, na ɛdrop ba. Saa pɛpɛ na ɛteɛ. Ana ɛnyɛ ɛno nko ara o. Wɔn sɛ ebi wɔ no na ayɛ yellow ɛwɔ dua no so. Ahaban wei na edua nsuo na ayɛ yellow na abere wɔ dua no so na ayɛ yellow. Aha ɛno no deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛtete saa ahaban no na ɔde akeka gya. Nti sɛ wode keka gya a na woabɔ mmɔden aposa na woakyi mu nsuo no. Mfa nsuo mfra o. Wobɛkyi mu nsuo no de asɔ obi a n'aso asi. Asom. Yes, fa sɔ n'aso mu left and right. Okay, a nipa na n'aso asi. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ a ne deɛ no yɛde wo no. Ɛna obi wɔ hɔ a ɛyɛ adeɛ a ɔbɛfa no asase yi so. Emu deɛ ɛhe na ɛwɔ sɛ oyi so saa ahaban yi? Deɛ yɛde wo no anaasɛ obi a n'aso asi bi ɛmfa ho sɛ yɛde awo no. Sɛ yɛde wo no koraa na ɛyɛ problem ne bi na ɛbaeɛ. Okay. Ɛyɛ dɛn na problem no baeɛ? Momfa no kɔ hospital ansa na yɛnhwɛ problem koraa wɔ hɔ. Okay. Sɛ yɛte n'aso no na esi kɛkɛ a, fa yɛ ma no. Okay. Ɛte sɛ deɛ ɔno nso bɛyɛ deɛ ɛbɛfa no asase so naa. Okay. To deɛ yɛ ma no. Ɛna nyɛ no nko ara o. Ahaban wei, obi a ɔntumi empower yie wɔ mpɛ mu. Okay. Wei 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 ne nhini metumi de yɛ ointment. O deɛ ɔyɛ ɔbaa na sɛ ɔkɔ a wɔfa sra wayɛ ase. Wobɛwo sɛdeɛ sɛbisɛbi o, sɛbi wokɔ agyanan. Na sɛ ne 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 ntini no, obi kɔ awoɔ so. Yes. Na ɔnso obi wɔ hɔ a wɔn wo da nti yɛ a na ɛya. Afei de ɔkɔkyem sɛ ebi kɔ ɛsi 3 days mpo. Wɔtwi wo ankasa wode bi yɛ ointment na ɔbɛgye na ɔde fa hɔ a. Yes. Ɛno mede nneɛma fila. Okay. Ɛbɛkyerɛ common one. Ne nhini no twitwa bi na dry na yɛ ne powder. Okay. Wɔde wobɛkɔ awoɔ so a sɛ sa kakra fa fra nsuo na na nom sɛ tea no na ɛkɔwɔ no hwɛ adeɛ. Okay, mefa no sɛ ebi aka 2 weeks ama na awo a. Deɛ that day na ɔkɔ na that day na awɔ n'aka na ɔkɔ no fa fa bi eti na fa kɔ. Okay. Wobɛwo sɛ dɛ sɛ bi wokɔ toilet no. Aha. Okay. Ana bɛrima a wayɛ mmerɛ wɔn pɛ ne hini na tu bi. Na fa bi te sɛ nkyene apɔapɔ ne fa fra na ɛwe na mmiri mu nsuo. Ɛho wagyina so. Ɛbɛma wo asɔre anaasɛ wobɛgyina so akyɛ. Wobɛgyina so man power. Okay. Yes, ɛna ɛfrɛ no man power no. Ne sɛ wotutu wote ne nhini no a na ɛno wobɛ dry anaa wo dry? Ɛno deɛ wo dry. Ɛno asɛ wɔde nkyene aboa ato mu. Yes, baako na pɛ owi ne sɛ chew stick na ɔmo nim ne mu nsuo. Okay. Yes. Ɛnyɛ no nko ara o. Ahaban wei deɛ ɛnyɛ bibili obi a amama gyina ne bo. Amama gyina ne bo anaasɛ amama gyina ne yam. Bibi kakra sɛ amama gyina ne milim. O deɛ posa ahaban wei bɛyɛ 10. Twi no ayewa mu anaasɛ o deɛ blend na fa nsuo half cup fa sɔ ne so na nom. Make sure sɛ o de nsuo half cup sɔ ne so a wei so nsuo wɔ mu. Nti woyɛ a make sure sɛ wobɛnya bɛyɛ sɛ full cup. Nom anɔpa tutuutu bere a wonkɔ baabiara. Wobɛfe oyam fi, amaman, srade, wobɛfe ne nyinaa de agu fam. Yes, ahaban wei no no. Deɛ dodoɔ no ara nim sɛ ɛde so no, but ɛsɛe nneɛma bebree. Ɛsɛe Ebi nneɛma koraa nim bebree. deɛ ɛde yɛ. Yes. Ɛyɛ nneɛma bebree. Ahaban wei nko ara ɛno no. Obi a ɔwɔ asthma, tete ahaban wei bi na fa nunum ka ho. Fa Asthmatic ka mu kakra patient, gu yeah. so. Yes, na nom. But before then, ɛyɛ afe. Asthma bi ayɛ amaman. Ɛyɛ afe, ofi wie a, ne 3 days later no nua bi. Na fa nunum kakra ka ho, na fa ka ho kakra to so. Ka ma ne ndɔso ketewa bi pɛ na nom no anɔpa Ka ne no anwummere. powdered one anaasɛ boɔ deɛ no nketenkete no? Bàtɔ deɛ yi. Ɔsɛ ɛka ho no, yɛwɔ white Ka bi no wɔ powder ɛne ɛboɔ ɛwɔ deɛ no. ɛboɔ deɛ Yɛ wɔ. ɛboɔ deɛ no na fa yɛ. Kakra bi kɛkɛ. Na ɔde noa bɛsɛ 30 minutes. Na ɔde nom no anɔpa ne anwummere. Wopɛ sɛ ɔnom no once in a day. Ɛdepend sɛ ɔyare no yɛ dɛ esi teɛ. Ɛbɛtu ɔsɛ ɛyi na ɛyi ɛyi Asthma no. Asthma n'ase. Yes. Na n'apampam no nso, mahu flower bi wɔ hɔ. Flower bi a ɛwɔ n'apampam mu hɔ, wei yɛde yɛ protection. Protection. Yes. Obi wɔ hɔnom a ɔda sɛ huhu bi ne ne ba bɛda. Obi wɔ hɔnom a asɛ efi ɔte asɛ nneɛma bi nenam efie hɔnom. Nanso onim deɛ ɛyɛ dɛn. Sɛ huhu mu sɛm ko a, wei yɛde yɛ. But mepɛ sɛ mewɔ ahaban bebree wɔ ha na mepɛ sɛ ɛka ho asɛm. Nti wei deɛ yɛde bɛhyɛ fridge mu. Yɛbɛsan aka ho asɛm bio. Mate. Aha, yɛbɛba Da so. foforɔ yɛde bɛhyɛ fridge mu. Yes, yɛbɛba so. Yɛbɛka ho asɛm. Saa. Ɔhu ahaban wei. Yɛfrɛ no dandelion. Dandelion ɛyɛ nneɛma bebree. Wowɔ pressure, hepatitis. Ɛsɛ yare bebree, but ɛnnɛ no, mepɛ sɛ mekyerɛ adeɛ baako ɛwɔ ho. Because wei so ɛta ka sɛ ɛtumi de yɛ frɔeɛ di. Sɛ wode yɛ frɔeɛ na sɛ wodi a, ɛtumi boa ma wowɔ pressure, ɛtumi blɛ no ase. Obi wɔ hɔ anaasɛ ne mogya no da ntɛm, yɛfrɛ bi blood viscosity, ana blood fat, na ne mogya no mu ayɛ du. Na sɛ ne ti ɛpae no, ɛwɔ anaasɛ ne nan anaasɛ ne sɛntiri ti, wotaa de yɛ frɔeɛ di a, ɛkɔ. Wotumi blend koraa nom a, ɛkɔ. Ɛkɔ. Aha. Ɛmfa wo ne nyinaa sɛ ɛbɛkɔ wo yam. Yes, ne nyinaa sɛ ɛbɛkɔ wo yam. Na n'ade baako a ɛyɛ a mede yɛ nie. Obi a ne bɛrima ɛyɛ tietia, ɔpɛ sɛ ɛnyɛ tenten. Ɛno ho adeɛ no ma bɛkyerɛ yi. Ɛsɛ mɛma no mu ntie o. Yes, mɛma no ntie nie paa. Obi wɔ hɔ no a n'adeɛ no yɛ tietia, ɔpɛ sɛ ɛyɛ tenten, mmaa no sisi no. So ɔte aseɛ, mmaa no sisi no. Aha, ɛbɛ no sɛ na sɛ wowɔ ayi ɔbaa bi wɔ hɔ na sɛ ɔbaa no ɔne nukura mfa ama wo na sɛ wontumi mmɔ adwuma yi a, ɔtumi gya akɔfa foforɔ. So ho adeɛ no, ɛmfa ne ka ɔbɛyɛ dɛ bɛbɔ wɔ nipa no ho. Nti wei yɛ dandelion. Dandelion tete ahaban no bi. Yam ɛmfa nsuo nka ho. Ne pɛ ɛɛ ɛyi aloe vera. Aloe vera. Aloe vera nso yi ne inside one no. Yi kakra fa ka ho. Ne pɛ ankatwa de nsuo kyim kakra fi kwan sɛ half teaspoon fa gu so. Wɔn wowia no apɛ honey kakra na ɔde afra. Yam ne nyinaa bɔ na nyɛ paste. Fa sra ɔbɛrima no ho bɛsɛ 30 minutes. 30 minutes no du a, fa warm water fa ahohoro ho. That is all. Sɛ wopɛ aloe vera. Wopɛ wei. Na wapɛ honey. Na wapɛ deɛ bi. Ankatwadeɛ kakra. Ankatwadeɛ. Ne wa ankatwadeɛ wobɛkyi mu Wobɛkyi mu nsu bɛsɛ Ne wayam ne teaspoon baako. nyinaa afra. Womfa nsuo mfra. Womfa nsuo mfra. Ne nyinaa sɛ wɔde bɛ wonya aboɔ bi koraa de ato so. Wode ato so. Na watwi. Ɛna mɛnyɛ nsuo nsi hɔ. Okay. Woyɛ yɛ anaa wode fa wo? Nti ɛna ɔyɛ ne nketenkete. Fa fa ho bɛsɛ 30 minutes. 30 minutes do a, fa warm water fa ahohoro. Yɛto aso sɛ ɔbɛma no bɛyɛ ten akyɛ 3 days yi kɔbɔn sɛ afei na ɛtwe. Nti woyɛ a ɛne wo yere nya dɛ ɛnyɛ nhyehyɛɛ. Sɛ ɛtwe a, ɔyere bɛtumi ahu ne ntɛm koraa sen wo na ade no yɛ wo dea. Ɛyɛ wo dea no. Yes. Nti Yɛ sɛ wo bɛka ɛbɛyɛ sɛ tenten aboro so. Aha. Nti sɛ obi a ɔpɛ sɛ ɛma no nya like ɛma no kɔnyɛ tenten boro so sɛdeɛ ɔbɛyɛ a ɔnyɛ dɛ ɔmpɛ. Nti woyɛ nyina no monitor. So aha, wo monitor a wobɛhu no ntenten sɛdeɛ ne tenten adu biara sɛ wopɛ a na wagyae. Yes. Aha, saa pɛpɛ ne teɛ. Nti aloe vera nso da deɛ baako no mede twam. Ɔyɛ deɛ mede akyɛ atiefoɔ. Ah, wopɛ ne kɛseɛ a na waba abɛhu yɛ. Wei, ɛyɛ na ebi nso frɛ no bonsam mfeaw. Bonsam mfeaw. Mfeaw. Ne din baako wɔ na ɛno ɛyɛ na merɛ fi. Yes, ebi ne frɛ no bonsam mfeaw. Ahaban wei yɛ ahaban bi a ɛyɛ very powerful. Mɛkyerɛ adeɛ baako bi de ayɛ dɛn? Afa ho. Ɛde afa ho. Yɛwie a, mɛkyerɛ wɔn sɛ yɛwɔ blood group wɔ hɔnom a ɛka nipa character. But bebree naa nyɛ dɛn? Ɛnnim. Ɛyɛ yɛ blood group na yɛde nam no. Yes, sɛ wonim me suban a, na wo nso ɛka sɛ me nso menim suban a, yɛaware yɛ ntɔkwa mma mu da. Nti ewie a, ɛdeɛ no nso bɛtumi ayɛ dɛn? Mɛpɛ sɛ mekyerɛ adeɛ wei baako. Adeɛ wei ɛka ne tete na ɛtaa si polisifoɔ na sogyafoɔ garden mu. Wei wobu ne se, wobu na ɛyɛ ntenten na ɛwɔ ɛsan so sie no, wei na mene mu nsuo. 24 hours obi tuutu a ɛnka ho. Saa aduro wei. Saa ɛyi ɛka Ahaban no. Yes. Wobu ne se na sɛ ɔwe 24 hours ɛtuutu ebi nka ho. Nti wei no nka ɛdeɛ a na yɛde ma police, ɛtaa gyina policefoɔ anaasɛ bi a ayifoɔ afikyiri, sogyafoɔ afikyiri. Ɔkɔ operation bi a na ɔwe. Ɛyɛ very powerful. Ahaban wɔ tumi o. Tumi wɔ ahaban mu ankasa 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 ankasa. Na yɛn na dodoɔ naa hyɛ da nyɛ dɛ ɛmbu. Aha. Sɛ yɛn na yɛyɛ nim deɛ ɛtumi yɛ no. Ɛno nti na maba ha yi. Nti maba ha yi mekyerɛ bi. Nti atiefoɔ nso mo anam nso wɔnyɛ dɛ ɛnsupɔt ɛnsubscribe ma mo. Sɛnea ɛbɛyɛ abere bia mo nso bɛtumi anya dɛ anya adagyeɛ aba. Nokorɛ. Hwɛ bia mo firi tɔn a. Ɛka sɛ mahwɛ me kyerɛ kwan de ayɛ dɛ ama pie ha no sei. So ne nyinaa yɛ ka ne bia. Nso atiefoɔ tumi subscribe na wɔn comment a, ɛno nso tumi boa wɔn tumi nso tumi yɛ dɛ ɛkɔ akyire. Dɛm wɔn a wɔkɔ akyire, dɛm wɔn a nso wɔn tumi yɛ dɛ ɛtu ho anammɔn yɛ dɛ ɛma bɛfa. Aha, saa na ade no teɛ. Nti wei yɛ very powerful paa. Ɛ woyɛ sogya na sɛ bia ɛɛ woyɛ polisini a, ɛyɛ apɛ bi dua na ofikyie. Sɛ bɔne wɔ tirim na wowia ɛnyɛ adwuma. Yɛtuutu a, ɛno koraa ɛbɛyɛ Sɛ bia worst. wodi kowia adeɛ anaa Aha, wode kɔko ntɔkwa bi. yɛtuutu a ɛbɛyɛ worst koraa pa sen sɛ ɛneɛ nka woanwe koraa nka ɛyɛ. Na mmom polisini a wokɔ operation yɛfa no sɛ yɛasoma wo, wofi sɛ ɛyɛ genuinely wode bɔ nipa ho ban deɛ. Ɛ wɔn hɔ ne ti. baabi a wokɔ no ɛyɛ very risky nti Yes, woanhwɛ yie a. yes, ɛno deɛ ɔwe a 24 hours ɛyɛ adwuma de ma wo paa. Mhm, yɛnkɔ blood group. Mhm. Nti no na woka biribi sɛ eh, yɛyɛ nnipa yi, obiara blood group no, ɛwɔ su ne ban bi a yɛtumi dan no adi. Yes. Yɛka sɛ blood group a, ɔho, ɛyɛ mogya no a ɛte mu anaasɛ ɔkra no a ɛwɔ mu no. Ɔkra no nso yɛ mogya. Okay. Sɛ yɛka ɔkra no nyinaa no a, ɛyɛ mogya no a ɛnam ɛnam mu na ɛdi afosane wɔ mu no. Ɛnti na sɛ mogya hyɛ ɔtɔ tumi wu. Yeah. Mogya hyɛ ɔtɔ tumi wu paa. Nti ɔkra no a ɛwɔ mu no, ɛna ɛyɛ mogya. Na mogya no nso, ne suban ne sɛn? Mogya no a ɛte mu no, Suban bɛn na ɛda no adi ma wo? So ate aseɛ? Yɛwɔ asuo biara no sɛbi wɔ ne kara. Yɛwɔ ɛpo a, ɔn sɛ ha yɛwɔ yi, ɛyɛ prampram ɛpo wɔ ha. Ɔn sɛ woba ha nom a ɛpo no kala. Ɔn sɛ ɛɛ director du hɔ a na ɔsɛ ah ɛpo kala wei deɛ, asɛ wodu hɔ a kala no different, wodu hɔ a kala no yɛ different. Saa na mogya no a ɛte wo mu no kala no yɛ pɛ nanso emu no nneɛma a ɛnam no sɛ suban no a ɛwɔ mu no yɛ different. Eti yɛwɔ blood group A, yɛwɔ O, yɛwɔ AB, ɛna yɛwɔ B. Ne nyinaa ɛsono biara ne ne suban. Enti sɛ wunim sɛ wo yere, ɔyɛ A na ne suban te sei a, na ɔso yɛ O na ɔso suban te sei a, da a ne ho mmoa no bɛba no, wunim sɛ me yere ho mmoa aba. Ɛsɛ sɛ metwe me ho. So woate aseɛ? Da a ne ho mmoa no bɛkɔ fam no, woabɛn no, sɛnea ɛbɛyɛ a da biara ntɔkwa nyɛ dɛn? Ɛmma mo ntam. Na sɛ A foɔ mo su yɛ dɛn? Oyoo, sɛ yɛhyɛ asɛm firi A deɛ a, A foɔ yɛ nkurɔfoɔ bi a, sɛ ɛyɛ AB o, sɛ ɛyɛ ɛɛ, sɛ ɛyɛ A plus o, sɛ ɛyɛ A negative o, wɔn nyinaa suban no yɛ pɛ. Ɔho difference kakraa bi pɛ na ɛwɔ mu a nti na yɛfrɛ no A negative and positive. But A foɔ so ban yɛ nkurɔfoɔ bi A foɔ yɛ nkurɔfoɔ bi wɔn pɛ kasa. A foɔ kasa paa. Wɔn kasa wa. Yes, ɛna ade bi ɔbɛhu biara na wɔn tumi yɛ dɛ ɛka ho asɛm. Eti sɛ ɔne A ni nam a, ɛkwan fa so bɛhu sɛ asomasi ɔyɛ A anaasɛ ne blood group no yɛ A ni, ebi a wɔn check koraa na. Kwan fa so bɛhu sɛ wɔn no ade bi ɔbɛhu bi ɔbɛka ho asɛm. Sɛ A ni tɔn adeɛ na sɛ ɔkɔtɔ adeɛ a, ɔtɔn ntoma. Na sɛ ebia ɛɛ wokɔpɛ lace atɔ na ebia ɛɛ oni lace bi na ɔwɔ ntoma a obetumi akɔnvinsi mu atɔ ntoma no. Okay. Efoɔ nso nso yɛ nkurɔfoɔ bɛ sɛdeɛ wɔn kasa nti wɔn tɔn adeɛ a yɛtɔ. Wow. Ɔde kasa bɛhyɛ wɔ akɔnvinsi wɔ ama deɛ ɛnsɛ sɛ ɔtɔ koraa ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛtɔ. Asɛ ɔkɔduru fie asɛ ɔka ah ɛnyɛ wei koraa na meka sɛ mekɔtɔ o. Ɛna efoɔ nso nkurɔfoɔ wɔn yɛ teacher. Ɔkyerɛ wɔ adeɛ ohunu ntɛm paa. Efoɔ yɛ teachers wɔn nim adeɛ. Ɛna efoɔ nso ɛni kyerɛ wɔ adeɛ ɔto no bo ase ɛna sɛdeɛ ɔbɛkasa afa ade no koraa no. Wokɔ koraa na sɛ wɔ fie koraa na wodwedwen ho a, sɛ ɔwerɛ fi koraa na wokae nneɛma bi a ɔkaeɛ. Wo sɛ, Wobɛkae. ade a tikya no kyerɛ makae. Nti sɛ obi akɔfa obi a ɔbɛkyerɛ ne ba de wɔ fie a, ɔmmake sure sɛ tikya no yɛ A. So A a ɔkyerɛ akwadaa no de akwadaa no hu no ntɛm paa. Aha, saa na A foɔ nso character nso yɛ dɛ. Yɛ toa so yi. Yo, yɛnkɔ B. B yɛ nkurɔfoɔ bi a, B wohu no a n'anim dua no emu odu. Sɛ wonnim ne bra gu na ebi ɔpɛ so ho a, B ne bia n'anim dua no emu odu. Na sɛ bi ayi biara no ho na n'anim dwa no mu odu. Emu odu Ɔyɛ kama. teatea koraa. Ne mu n'anim dua no edu. So ate ase. Ana wɔn nso yɛ nkurɔfo bi, wɔn sa wɔn ɛɛ wɔn yɛ nkurɔfo bi, wɔn taa wɔ flames paa. Nti wɔn nenam akakra na wɔyi flames. Yes, Wow. ɛnyɛ abere bi, ɛnyɛ wɔn nyinaa wɔn bɛ dodoɔ na wɔ flames paa. Wɔn nenam akakra na wɔyi flames. Ana biifo nso nkurɔfo bi a wɔn na wɔn tirim nyɛ den. Wɔn ti Ɛmfa ho sɛ mɔ brɛ. wɔsi fie, Ghana ha na ebi nni ha. Ba wokɔ ɔman a ɛyɛ a na sika wɔ so a, wotaa hu paa. Obetumi afa sɛ watɔ asase na otumi aka sɛ asase mi de kyɛw. So ɔte aseɛ? Aha, otumi de asase tumi yɛ de ɛkyɛw. Abere ɔno ɔte so o, otumi kita fon. Fon no wonni bi no, ɛne ya na ɔde ne fon akyɛw. So ɔno nam a otumi tɔ adeɛ ɛde ma wo. Okay. So ɔte aseɛ? Abere a mo nyinaa mo nam a wokɔ bi no, so oyi sika ayɛ ho biribi anyɛ ne ya. Saa na B4 krataa yɛ dɛ esi teɛ. Aha, B4 ɛna B4 nso ɔmo yɛ kuro bi a ɔmo no ɔmo nsuro mogya saa. Okay. B4 yɛ nkurɔfo bi a nka ɔmo ɔmo yɛ very good soldier. Because ɔno ne bu ntɛm fu ntɛm. Ɔpa agorɔ pa ne bu ntɛm fu ntɛm. Bɛ sɛ ne bu fu nso ɛnyɛ. Sɛ woyɛ no adeɛ na ɔsɛ ɔsɛ gyae adeɛ ɔyɛ mi mpɛ ɛsɛ ɔgyae. Ne sɛ asɛ ɔma ne bu fu a ɛnyɛ. Sɛ se kwan kura na ɛda hɔ nom na nyame anka n'akoma obetumi yi de atwa wo. So akyɛ ɔde twa wie ansa na nya ba wo nso. Ɛna sɛ ne bu fu nso ɛnkyɛ na ne bu fu nso ayɛ dɛ atɔ fam. So akyɛ sɛ ha saa na bi fu nti woyɛ ɔbaa na sɛ wo kunu yɛ bi na ɔne ne te a sɛ ne bu fuo ba a ɔde pie gya no. Ɛyɛ ne ho mmoa na aba. Yes, pie gya no. Wobɛba na ne ho ayɛ na akoma ayɛ dɛ atɔ ne yam. Ɛna ɔno mu koraa ɔmpɛ gya koraa ɔno koraa bɛtumi ayɛ dɛ pii ba ɔde toatoa no a abufuo no ba ɛnyɛ. Okay. Aha, saa na Bfoɔ nso so bɛyɛ dɛ ɛteɛ. Ɔmo yɛ very good sogya. Sɛ ɔde Bfoɔ ɛselɛte Bfoɔ nko ara de kɔ sogya a, mokɔ ako a munni nkukuo da. Yes, ɔmo deɛ sogya. Aha, ɛba ne mu sɛ ɔtwe tuo a otuo no ɔtwe. Ɔko ntɔkwa ɔko. Saa na Bfoɔ nso bɛyɛ dɛ ɛteɛ. Yes, ɔmo dɔ nipa nso paa. Ɔmo tirim nso nyɛ den. Okay. Ɛna yɛmmra O. Ofoɔ no yɛ nkurɔfoɔ bi a Ofoɔ yɛ nkurɔfoɔ bi a ade ketewa bi wɔ na ahye wɔn. Ofoɔ no. Yes, ofoɔ pɛ nipa. Nanso no, sɛ wobɛn wɔn bebree a, wobɛn no bebree na ho fono no. Wɔn ho fono nipa. Yes, na nipa ho fono wɔn ntɛm. Brother. Wɔn pɛ nipa, but nipa ho fono wɔn ntɛm. Sɛ bi ne ne bi ɛɛ sɛ oni ne oni ɛware bom a, ɔho. Sɛ oni ne oni ware bom a, sɛ wɔn ɛhyia wɔn fie a, ɛsono ɛdan a ɔbaa no ɛda mu ɛna so ɛdan a bɛrima so ɛda adi ɛsan sɛ nipa ho yɛ dɛ ɛfono no. Okay. Sɛ wɔn nyi do stage bi a, ɛkɔ wɔn kwan na nka wɔn kwan na wɔn te fie. Na wɔn bɛpam obi a. Yes. Saa na bifo nso wɔn pɛ nipa o. Oni wɔn nkyɛn so a ɛyɛ na wɔn ho tetee. Bɛ wɔn bɔ bebree nso a na nipa ho yɛ dɛ ɛfono wɔn. Wɔn yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn so na esuro mogya wɔ asaase wei so. Wow. Paa sɛ wɔne ne bɛyɛ ade na ɔbɛtwe sekan wɔ ɛna asɛ bi a honhom bi bɛhyɛ ne mu. Paa sɛ ɔne bɛtwe sekan de atwa sɛ deɛ ɔno ahu mogya deɛ. Sɛ a accident si sɛsi ɛbɛyɛ den sɛ ɔne bɛbɛn asɛ kakraa. Amanfoɔ ɛkɔ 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 na ebi ɔno nso bɛtumi ayɛ dɛ akɔ bi. But sisi a ɔkɔdu ɔhwɛ a ɔntumi ndidi. So ate aseɛ? Ne ho bɛyɛ ne style. Saa na ɔwofoɔ nso bɛyɛ no ɛteɛ. Wɔn nso ade ketewa bi a na ahye wɔn. Ade tumi hye wɔn paa. Wɔn nso yɛ kɔn bi wɔn tumi keep secret paa. Ɛyɛ bi ofoɔ no. Ofoɔ no wɔn tumi keep secret wɔn kasa wɔn secret wɔn keep wɔn sɛ efoɔ kasa wɔn tumi keep secret but bi ɛɛ ofoɔ no ɛkasa nso wɔn de wɔn tumi yɛ keep secret yes. Okay. Sɛ wɔn ne ne ti fie a etu de bi a ɔbɛkɔ ne nkyɛn ɔbɛsɛ ase la wɔnyinyɛ na ase bi wɔn amuna style bi ɛnyɛ sɛ wɔn na wɔaba wɔn bɛt ho afono no aha ɛba ne saa na sɛ wɔware o na sɛ ɔde ne te na sɛ ebi de no ayɛ din wokasa no ase wɔtu kye kama wɔn no mɛmɛ o de o so te wɔn kɔtena baabi sɛ wote baabi ara na wohu sɛ afei like nakoma wobɛhu sɛ ɔno ɔno akasa yɛ dɛn ɛɛba nti o ɛna B ni ɛware a Ofoɔ no ɛɛ ɛfoɔ no ɛpɛ kasa too much nti no wahwɛ sɛ ɔne o ne te na sɛ wɔhu ne suban yie a dabi antɔka ɛbɛsi ɛbɛsi so wate ase dabi antɔka bɛsi nti sɛ ɔyɛ A ni na sɛ ɔware o ɛsɛ ɔhu sɛ no a asem ase wei ɛtu dabi a no wayɛ sɛ ɛtu wei nti da ne ho mu a no bɛba no ɔdeɛ mɛnkɔ ne nkyɛn ɔsɛ te ho ne distance yes ɔno a bɛba nti sɛ ɔhu saa nneɛma wei nyinaa wawareɛ bɛgyina ama wo so wate aseɛ wei na ɛsɛ asɔfoɔ ntumi yɛ dɛn ɛde nante no ɔmtumi de tu awarefoɔ fo. Okay. Aha. One Day TV. Ayi sɛ deɛ papa kyerɛ no wɔsi O foɔ wɔ mu suban, B foɔ wɔ ne suban, A foɔ wɔ mu suban. Sɛ ɔno obete na ɔwɔ su bi na bi a ɛtɔ da bi a no wɔ muna na waka n'anim asi so ɔnkasa wo ho a bɔ mmɔden ara hwehwɛ ne blood group. Ne blood group. Ayi nti wohu ne blood group na na wahu sɛ okay eh, because of ne eh, ne sei ne ti sei na ne suban bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ. Bɔ mmɔden nso bɛ subscribe to YouTube channel, wobɛ comment na wahyɛ na wa like nso ama yɛn. Ayi. Eh, daddy yɛnkɔ eh, ahobanbɔ. Yo, yɛmmra AB sɛ yɛwie AB. Yɛakɔ yɛba A yɛkɔ AB no ya. Blood group 4. 4 aka AB ya. Yɛaka O A ana B. Aka AB. Aha. Na asɛ mede AB no bɛba no mɛsrɛ atiefoɔ sɛ mɛsrɛ wɔn wɔn subscribe. Wɔn mmoa na wɔn share na wɔn like. Wɔn ma comment. So ate aseɛ deɛ yɛ kɛn ebi fall into life ma comment. Yɛwie nso ɛbɛkyerɛ da a yɛde wo. Yɛ. Da a yɛde wo nipa koro a woyɛ. Yɛwɔ so. Wei nyinaa ɔ ɛwɔ Bible no mu o. Aha ɛwɔ Bible no mu. Yes. Ebi fo nkurɔfoɔ bi a ɔn sɛ wɔn bride group no yɛ A ana B na aka abom. Wɔn tumi fa character no nyinaa bi. Wobɛtumi na nante wohunu blood group type ɔyɛ dɛn ɔyɛ. Ayɛ sɛ ɔkɔkyerɛ kekyerɛ o. But mɛkyerɛ wo adeɛ baako bi. Ebi nkwadaa nkurɔfoɔ bi a wɔn yɛ very stubborn. Wɔn aso wɔ den. Sɛ ɔyɛ akwadaa na osua na ɔbaa wɔn aso yɛ den paa. Wɔn yɛ very stubborn. Ɛna ebi wokɔ aburokyire a ɛwɔ hɔ paa but Ghana ha no ansa Africa ha no sɛ obi nwaree a sɛ obi nwaree a ɛyɛ na ɛka na yɛ ne ware ɛna yɛ ne ware nti ɛna obi afɛre sɛ ɔnware a obi obi afɛre sɛ ɔnware a but wokɔ aburokyire ni hɔ ebi no ohun nipa mmɔbɔ ntɛm obetumi ehu mmɔbɔ ntɛm ebi ne deɛ ɔyɛ ɔbaa obetumi ahye ne pɛ okay osi ne pɛ a ɔbɛpene ɛnɛ yɛ a wopɛ sɛ ɔno da obetumi no akɔ akɔda. Ee ebi no. Yes but ɔkyena ofrɛ na obetumi di w'atɛm. Ase na ɛdi so. Wɔn ani nhyɛ da ngye awareɛ ho saa. Wɔn deɛ sɛ wopɛ mmoa na wɔn aboa wo. Ɛna wɔn nso ɛnyɛ wɔn nyina o. Africa ha na ɛhyɛ de ni a wokɔ aburokyire a ɛwɔ hɔ paa. Aha. Ɛna wɔn nso no adeɛ a wɔn yɛ very good wɔn paa nsa ano adwuma. Abifoɔ yɛ very good nsa ano adwuma. Ofoɔ tumi hyɛ dɛn ɔbɔ ofoɔ de yɛ business. Ofoɔ yɛ business paa. Ɔsɛ mi kan mi kɔn mu nyɛ adwuma. Ofoɔ ewiase nyinaa ofoɔ wɔ sika sen obiara. Na sɛ business bɛ ɔmo de ɔmo tumi yɛ. Ɔmo de business bɛ ɔmo tumi yɛ. Ɛ wɔn ni bɛtumi ahyɛ dɛm ɔtɛnki sika. Ɔbɛtumi ahyɛ dɛm the whole day ɔnkɔ baabi a ɛ oo ɔbɛtumi ahyɛ dɛm the ɔnkɔ baabi a na ɔdwene ne ne biribi ayɛ sika. Kwan yɛ kwan bɛ so na bɛtumi afa nye sika. Business bɛ na ɔbɛ ɔbɛ bɛtumi nye sika. But AB foɔ nso ɛ ɛ nso ɛpɛ dɛm hyɛ. But AB ni hyɛ dɛm no sɛ machine bi asɛ ɔyɛ ne yie. Ɛnfa wɔn sɛ ne phone kura ekita bɛtumi atutu. Na wasan hyehyɛ. Na wasan hyehyɛ. Radio bi esi bi bɛtumi atutu na wasan hyehyɛ. Sɛ wohu no akwadaa nsaa no kyerɛ sɛ ɔyɛ AB. Okay. Ɔkɔ sukuu de baabi afa no kɔ sua adwuma. Ɔmo ɔno ɔhɔ nom a ɔpa ɔnsua adwuma but ade no onim yɛ. Okay. Sɛ radio no TV ano onim yɛ. So ate ase phone ano onim repair but ɔnsua no baabi a. AB foɔ deɛ nsa no adwuma paa. Ɔmo yɛ very good nsa no adwuma. Ɛnna ɛte sɛ dɛn ɔbɛyɛ ama wo. Ɛmo mɛhwɛ South Korea. Yɛne ɔmo nya ne sii so pɛ. Nanso ɔmo kura bakora esi bɔɔla so kora na ɔmo de bɛɛ wɔ Ghana ha yi so. Ɛnyɛ easy o. Ɔmo Nneɛma nkora ne yɛ. Yes, ɔmo kyerɛ kesa ne wei nyinaa to ohun sɛ akwadaa no ne blood group nie. Ɔhwɛ akwadaa no so ne ne ban pɛ. Deɛ akwadaa no ɛ ɛm ɛbɛ hu mɔden ɛno ho deɛ ɔde Na yɛ ɔmo deɛ. na akɔ ho. Yes. But Ghana deɛ ɛno asɛ ɛna akɔ university ɛna akɔyɛ doctor ɛna mi mpina na yɛ sɛ ɛho check nipa ne blood group deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ. Nipa no yɛ O. Ɔyɛ O a ɔsoro mogya. Nti ɛma ɛma ne nkɔ kɔnyɛ operation. Sɛ ɛkɔ doctor na kɔyɛ medical doctor ne bra bɛyɛ operation. Dabi. Nti ebi kɔ agya scissors wɔ nkurɔfoɔ yɛ mu no. Yes. So ate ase ɛsɛ Ogyina ɔhunu so ni nyina akwadaa ne osuro. pɛ. So ɔhu. Ɛsɛ sɛ ɛna ne gya n'afɔ so ɛbɛn n'adamfo bi yɛ bi. Nti ɛyɛ ne fɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔkɔ yi. But ɛnyɛ o fade no no. Okay. So ate ase aha. Ɛnyɛ ɛna onim sɛ ofoɔ so na enyini kyɛ owiase paa. Ɔmo nyini ɔn. Asase so ofoɔ na enyini kyɛ. Opo ɔmo a ɔmo enyini kyɛ paa yɛ o. Na ofoɔ nso ɔmo do 40 years ɛnyɛ ɔmo nyinaa normal ɔmo do 40 years ɔmo ntumi wo. Wow. Yes. Ɔni biara dodoɔ na ɔdi 40 years wɔn wɔn sɛ obi wɔ hɔ no a wawale wawale young ɔwo ɛwɔ nkyɛn dada ansa na ɔbɛwale young girl mmarima no dodoɔ na ɔmo taa yɛ saa ɔwɔ nkyɛn dada ansa na ɔbɛwale young girl onya from 40 years kɔ ɔyɛ prefer sɛ ka young girl ne ne wo nanso ɛsɛ ɔkɔ check blood type a ɔyɛ dɛ ɔyɛ ansa na wapɛ ho aduro wɔkyini a ɔnyɛ aduro ɔnyɛ a na ɔde akɔ akɔhyɛ ɔbaa nso ɔbaa no nyɛ dɛ Ɔbaa no na ɛnwo. ana ɛnwo ɛnyɛ saa ɛsɛ ɔcheck blood type a ɔyɛ dɛ ɔyɛ na ɔbɛhu yɛn n'akyi ma wɔ aduro a bɛtumi ayɛ dɛ amoa wo. Okay. Bebree naa ne ɔmo yerenom kɔ awa ɛ ɛwɔ ɛyi kɔm awoɔ ho bɛtɛ ɛnyɛ saa nyɛ sɛ wawo wɔn nkyɛn ne nti na ɔbaa ha ɛsɛ ɔtumi yɛ dɛ Nti ɛwɔ ɔbaa ne nwo yɛ deɛ ɔbaa no na ɛnwo. ha saa na Ebi so dodoɔ no efiri wo afa ebia bɛrima. na efiri wo bɛrima na nti wɔnyɛ yadeɛ sɛ etumi yɛ dɛn ɛkyɛke ofo wɔ acid bi wɔ yɛn mu obi ankyɛke woyɛ oni na sɛ ɔne ɔbaa akɔda a mo play romance na nsuo fitaa bi ɛno ɛnyɛ sperm ɛyɛ fitaa sɛ nkuruma ɛni colour ɛte sɛ white bi ɛ ɛte sɛ sɛdeɛ normal nsuo yɛ dɛ ɛte yɛ no ɛni colour ɛno nso ɛni shed epie fi wo bɛrima mu pii ansa na sperm so n'ankasa koraa yɛ dɛ aba. Obi ankyɛke ɛyɛ acid a ɛdɔɔso wɔ mmarima ɛ ɛwɔ ɛ ɛ ofoɔ ɛdɛ emu sɛ ɛdɔɔso wɔ mu nso saa nso a ɛmma wontumi nyɛ wonya from 40 years going a majority wɔn ntumi nwo. Oh. Ɛna ɛno nso Wow. na ɛma wo so yɛ dɛ wonyini kyɛ. Okay. Eti sɛ ɔpa a ɛyɛ mmerewafoɔ ne korafoɔ a ɛdɔɔso wɔ Ghana asa Africa sɛ wiase nyinaa no ofoɔ ɛdɔɔso paa. Wɔn sɛ Queen Elizabeth ɔyɛ O. Wow. Nti ofoɔ nyini kyɛ paa. Sɛ ɔhwɛ wɔn so yɛ ɔbɛnyini akyɛ saa na ofoɔ de yɛ dɛ ɛteɛ. Nti AB foɔ deɛ nsa no adwuma. AB ni obetumi atutu kaa ahyehyɛ. Ebi ano nkɔ sua ebi a ɔkɔ gyina ahwɛ da ebi a one day bi ɔkɔ gyina hɔ ahwɛ obetumi ahyehyɛ. AB foɔ deɛ no ɔmo deɛ nsa no adwuma nti ɔba AB ni tumi pam adeɛ so akyɛ ase aha. AB foɔ mmarima ɛne ntaa ngye awareɛ ho. Mmerɛ fi adeɛ bi B foɔ yɛ nkurɔfoɔ bi awareɛ mmienu taa bɔ ɔmo tirim paa. Ɔmo yɛ very powerful in sex in bed. Saa. Ɛy sɛ B ni ne O ni hyia ɛna obi apɛ sɛ ɔkyɛ ne bɔbele so yes ɔyɛ very powerful. Obiara kyerɛ sɛ ɔkenya ne ho. B foɔ mmarima yɛ very powerful in bed. Aha nti ɛna awareɛ baako no normal ne time so ɔmo. Ɔmpɛ mmaa mmienu. Yes but ɛnyɛ ɔmo nyinaa aha yɛwɔ time a yɛde wo nso wɔ ɛno deɛ da a ɔmo bɛba bio no ɛbɛka ho asɛm time a yɛde wo. Sɛ yɛbɛka sisi ano ewie a yɛbɛka day born. Aha. Wɔte aseɛ yɛka yɛmfa time ni nhyɛm na ɛnyɛ dɛ. Time ne deɛ biribi nti. Ah, ah okay. Ebesi ansa aha ebesi ansa because mi kan obi so twerɛ ɛsɛ obehu yɛ ne yɛn ma no guidelines no. Aha because mi kura ma ɛsɛ mɛtwerɛ ho book. Wowɔ baabi na sɛ ɔba steady no na check ne blood group. Ɛna blood group nso kɔ check a mɛn check no faako na ngye ntum o check no ha wi a sa check wɔ baabi mmiɛnsa baabi a Ɛba the mmienu bɛka same, abɔ mu no. Yes na wafɔ hu sɛ blood group ɛgye new nyɛ saa mistake bi betumi yɛ dɛn esi. Ɛba. Aha nti yɛn kɔ da a yɛde wo no so. Obi a yɛwo no Sunday biara days nyinaa Sunday Nyankopɔn ho kora sɛ otumi bɔ ade nyinaa da ko na ɔkyekyɛ mu. Ɔde ne honhom baako bi abɔ adeɛ. Na Nyankopɔn honhom yɛ mako mako 7. Ɔde honhom baako bi abɔ adeɛ. Ana eduru nipa so no, ɔse moma yɛmmɔ. Na ɛnyɛ tumi bi a ɛwɔ baabi a o. Ɔrefer to ne su ne honhom mako mako 7 no. Ɔkɔm nyinaa bom de bɔɔ nipa. Nti ɔse moma yɛmmɔ. Na ɛne ɔrefer to ne honhom atwa ne ho ahyia no. Kanea dua nso ɛyɛ Nyankopɔn honhom mako mako 7. Deɛ ɛteɛ nie. Da a ɔde bɔɔ nipa no, da a yɛde woo no, saa da no, ɛwɔ deɛ ɔyɛɛ no wɔ mu. Deɛ ɔyɛɛ no wɔ mu no, saa da no, saa deɛ no, ɛna ɛyɛ wo, ɛka sɛ wo destiny. Destiny yɛn sesa no. Obi bi a metu saa challenge, obi bi a bɛka sɛ destiny yɛn sɛ no deɛ ɔboa. Destiny yɛtumi kata so, yɛtumi blɛ no ase, nanso yɛn sesa no. So obetumi asesa me hyɛ bere a, ɛna obetumi asesa da a yɛde woo me. Ɛna sɛ oku me. Na ɛsa wo me foforɔ. Wontumi sesa da a yɛde woo me deɛ a, ɛnneɛ wontumi nsesa me hyɛberɛ. Nti obiara hyɛberɛ wɔ da a yɛde woo no mu. Mekyerɛ wo adeɛ, sɛ yɛwo Sunday a, woyɛ leader. Ɛmfa ho sɛ ɔma yɛma yɛ 10, woyɛ 100 na woyɛ last born, yɛwo Sunday woyɛ last born, woyɛ leader. Wo na ɔba bɛyɛ yie de ahwɛ abusua no. Yɛwo Sunday a, wobɛsɛ adwuma bi a wobɛkɔ mu biara no, wobɛsɛ na ɛpɛ sɛ woyi as a leader. Biribi a wobɛyɛ biara sɛ obiara yɛ dɛ pɛ w'asɛm, obiara nya nka wo na wobɛdi anim. Biribi ani a na obiara ɛba wɔ hɔ ma yɛnkɔ ma yɛnyɛ sei. Nti wode compare wei to the blood group na wohu nipa korɔ ɔyɛ dɛn? Woyɛ. Ɛna time a yɛde woo bɛn deɛ yɛde bɛhyɛ fridge mu ansa dɛ ɛbɛbie. Atiefoɔ subscribe. Aha. Ɔmo subscribe na sɛ ɔmo hyɛ a mo bɛbie mu a mɛbiebie nneɛma bi so paa. Okay. Nti Sunday born bi yɛ leader. Nti yɛ Sunday born na ɛɛ ka sɛ ɛm ɛɛ woyɛ sɔfo anaasɛ obi ti asɔkɔ na ɔde to ano a wotumi lead yie. Obi bie adwuma sɛ ɔde to ano wotumi hwɛ adwuma adwuma so yɛ dɛ yie. Ɛsɛ sɛ ɔyɛ leader woka obi ayɛ dɛ etie. Na wei no ɛntan reflect. Sɛ wogye tom na woyɛ nneɛma yie a na reflect de ma. Okay. Na wɔn sɛ wogye ntom ne ɛblɛ ɛyɛ wei na so sɛ da a yɛde tutu yɛ din kwesi ɛɛ kodwo kwesi akɔso ayɛ bosom din. I Oh, see. onim asantene bi a bisa no. Saa. Brother Sami tu nnwom bi. Ɔse yɛwɔ nyame bi wɔ hɔ a ɛda kwasiada na ɔde yɛ n'adwuma. Mehu mehu So ate saa ase? nnwom no ya. Ɔbobɔɔ saa abosom no din ne saa da da abosom no de yɛ n'adwuma no. Ɛyɛ a na ebi sɛ da wei a yɛde kɔ ako ɛna yɛde to din. Ɛnyɛ nokorɛ. Da abosom no de yɛ n'adwuma saa da na yɛde to wo din. Kwaku kuku da pɛɛku. Ɛnu de kyɛ frɛ ɛyɛ ka sɛ kwakufoɔ asɛ kwaku bonsam. Yɛbɛkyerɛ aseɛ. Okay. Woyɛ kwaku anya bonsam o. Ɛnɛ mebie so secret ha na ɛbɛyi apue. Yɛbie ne nyinaa so na yɛde ama One Day TV foɔ eti ɛyi ɛyi ahwɛfoɔ. So ɔte aseɛ? Yɛwɔ nyame bi wɔ hɔnom a ɛda Kwasiada nko ara na ɛdi ana ɔde ana ɔde yɛ n'adwuma. Eti na ɛfrɛ no Kwasidae. Eti saa Kwasidae no ɛno na ɛde ato na ɛfrɛ Kwasi. Ɛyɛ bosom din. So ɔte aseɛ? Eti sɛ wo wantoto nneɛma yie na sɛ saa bosom na ɛde wo too no no ɛbɛdi wo so a, wɔn sɛ ɛnaa no yɛyɛ video bi yɛ yɛma wohunu sɛ mema wohunu sɛ edin wɔ nsusuansoɔ. Ɛmfa ho edin no yɛnya wo wɔ Ghana anaasɛ Africa a, wonu sɛ Togofoɔ koraa bɛdu Kwesi. Togofoɔ na mekɔɔ Togo na mehu sɛ ebinom tu Kwesi ne Efia ne Kwanza Kojo nyinaa. Togofoɔ no. Yes. Nti ɛmfa ho sɛ ɔyɛ Ghana ni anaasɛ ɔyɛ hwan fan fa yɛde deɛ saa din no ekuro bi a ɔbosom edi so. Nti na wokɔ abrɔkyima mu a yɛwɔ Sunday, Monday. Wohu sɛ Sun bosom bi a yɛfrɛ no Sun ne day ɛna yɛde ato hɔ no. Okay. Ɛnti na yɛfrɛ wɔ Kwasi, Kwasiada, Dwo, Dwoada. So ɔte aseɛ? Enti sɛ woanhunu yie na sɛ saa edin no nya impact wɔ so a, ɛno na ɛma sɛ hyɛbrɛ ɛyɛ on and off anaasɛ deɛ meka yi leadership na deɛ ɛyɛ on and off no. Enti ɛsɛ wo make sure sɛ da adi wɔ ɛyɛ wo hyɛbrɛ no wobɛyɛ ho adwuma. Wobɛyɛ ho adwuma yie na atumi ama deɛ wobɛnya mfasoɔ a wobɛnya no ɛbɛpie. Yeah. Ɛna sɛ woanhwɛ yie obɛtumi sɛ wo hyɛbrɛ. Obɛtumi fa so ahyɛ wo hyɛbrɛ. But hyɛbrɛ yɛn sesa no. Obi sɛ ana yɛwo obi na yɛsesa ɛnyɛ nokorɛ. Agye ne yie die, Oh, ɛnyɛ agye ne nokorɛ. wei. Yɛn nsa hyɛ berɛ. Ɛna ɔnim Agye sɛ ne Nyame animuonyam. so ammɔ obi sɛ obi bɛdi hia. Okay. Ɛna Nyame so ammɔ obi sɛ obi bɛdi sika, eh, obi bɛyɛ sikani. Yɛa ne atoto yɛn nneɛma yie. Yes, wanto nneɛma yie a, ɛno no. Wotena ase na woambɔ wo ho ban a, sɛbi sɛbi kwasea bi bɛkum. Nokorɛ. So ate aseɛ? Kwasea bi bɛsɛe wo life. Wobɔ wo nku ba, bɛsɛe wo suban, ɔbɛsɛe wo life. Ba bɛwi num kɔmensɛ no ade ade. So ate aseɛ? Ahaa. Eti Sunday ɛyɛ leadership. Obi a wɔn Kwasiada bi yɛ leader. Nti wode blood group bɛka ɔyɛ leader na ɔde like wa compare wo character. Na wahunu. Yes, na wahwɛ nipa korɔ ɔyɛ dɛ ɔyɛ na watutu w'anam ɔyɛ dɛ ɛyie. Obi a ɔyɛ Monday biara yɛ Monday ɛyɛ obi a yɛfrɛ no sɛ sɛ ɔde one ɛhyɛ ne nsa a Ɛfa sɛ wabue adwuma na ɔde ama no a, w'ani so bɛtew na adwuma no adɔbolo. Okay. Wɔn pɛ adwuma. Yes, nyɛ sɛ wɔn pɛ adwuma. Wɔn yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn na ade dodoɔ firi ba. Okay. Wɔn mu na dodoɔ nti ɔno hyɛ berɛ sɛ ade dodoɔ ɛsɛ ɛsɛ ade dodoɔ nyɛ dɛ mmra. Nti sɛ ɔbue adwuma na ɔde ɔde ma sɛ Monday no hwɛ so ma me a, ɛsɛ sɛ ɔhunu sɛ sɛ ɔyɛ very good na ɔbɛtumi na ne hyɛberɛ yɛ ɛka ɔtumi hwɛ ne hyɛberɛ so anaasɛ ɔtumi ɛyɛ nneɛma bi yie a, ɔtumi double ade no ma wo. Sɛ na obi a ɔwɔ hɔ nom ɛyɛ 6 na ɛyɛ 10 cedis a, ɛsɛ ɔno tumi double na ɛyɛ 20 cedis. Saa na Monday foɔ si teɛ. Nti Monday foɔ double adeɛ. Ɔma adeɛ bebree. Yes, sɛ wobie company na Monday ni ɛda adwuma no ano, woyi no sɛ as a supervisor anaasɛ as a manager na ɔda ano a, sɛ company car no yɛ baako a, oyi nso bɛtew na wanya sika atɔ baako anka na ayɛ two. Okay. Monday foɔ deɛ no, wɔn double adeɛ. Ɛna Benada, Benada foɔ deɛ yɛ sɛ, ɔno adeɛ no ɛte sɛ dɛn koraa na ɛsɛ ɛwɔ hɔ. Yes. Wonim sɛ aha ɛwɔ aha yɛ mpoano o, ɛpo na ɛwɔ ha yɛ yi. Ɛnyɛ nneɛma nyinaa na wodua no ha ɛbɛyɛ yie. Ba wo ba ketewa a, memfa panin nyɛ, wo ba ketewa a wowoo no Monday, ma no dua bankye wɔ ɛbɛfifi ɛbɛbɔ. Ɛbɛfifi. Sorry, yɛwo no Tuesday, ɛbɛfifi ɛbɛbɔ. Tuesday ni biara, odua adeɛ ɛsɛ ɛfifi. Woyɛ Tuesday ni na woyɛ prayerful, na wotumi hwɛ wo so na wo nneɛma nyinaa kɔ yie ma wo a, ade bi a wode bɛsi fam, adwuma a obiara biara nyɛ yie no, nkwa obiara bɛgyina. Ɛbɛyɛ yie. Yes, Tuesday foɔ no no. Bɛsa sɛ. Ɔmo determine sɛ ɔmo yɛ adeɛ a. Yes, saa na Tuesday foɔ yɛ dɛ ɛsi teɛ. To de ka blood group no wɔ blood group korɔ na ɔwɔ a, ɛhɔ na wobɛhu nipa korɔ yɛ dɛ oyɛ. Ɛna Wednesday foɔ, Wednesday foɔ yɛ kua. Ɔmo mo yɛ wia, ɛsan so yɛ ɔsrane. Ɔmo yɛ nkorɔfo bi obiara pɛ ɔmo asɛm. Wohu sɛ ɔmo mmarima no kwaku ɛna yɛfrɛ ɔmo bonsam. Ɔmo nyɛ bonsam o. Ɔmo mo yɛ so powerful. Nyankopɔn bɔ ɔmo soronko. Ɛne sɛn? Ɔno, wɔn yɛ nkurɔfoɔ bi a ahonhom taa ataake wɔn paa. Wednesday foɔ no. Wednesday foɔ, Kwaku ne Akua foɔ no. Wɔn yɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn wɔn hyɛbrɛ mu yɛ du. Wɔn yɛ very powerful. Hwɛ, wo ne Kwaku anaasɛ Akua abɛtwerɛ application akɔ akɔto adwuma mu. Wowɔ biribiara a ɛsɛ adwuma no yɛde ma wo, ɔno nni bi, but yɛbɛfa no agya wo. Okay. Wɔn wɔn wɔ animuonyam. Amanfoɔ taa pɔ wɔn asɛm. Na ɛno nso, ɛhɔ nso na ɛsɛ wɔn nso yɛ, yɛ, yɛ very careful. Woyɛ kuo koraa sɛ kua na obiara pɛ w'asɛm ɔyɛ very careful. Ɛnyɛ obiara ɔpɛ w'asɛm sɛ ɔdɔ obiara na ɛyɛ papa. Ɔbɛpɛ w'abrɛ w'ase. Okay. Nti kwaku na akuafoɔ no ɛno nti na yɛ nananom no ɔho ɔmo nim nyansa paa. Wɔn sɛ ɛfrɛ sɛ kwaku bonsam. Ɔmo yɛ nkurɔfoɔ bi a ahohu taa manipulate like ahohu taa ɛɛm ɛhɔ ɔmo paa. Yes, wɔ animuonyam a ekita no ɛso. Nti sɛ ɔha no brɛ n'ase. Nti na wowɔ hɔ no ɛsɛ otumi yɛ dɛ ɛbɔ ɔho ban. Nti ekuya ni bia ade ɔde nsa bɛsɔ bia ɛsɛ ɛyɛ yie. Okay. Saa na ade no teɛ. Ɔno bosom suro no. Ekuya no. Yes, ekuya Wednesday foɔ no. Yes, ɔmo suro ɔmo. Ɔsɛ yɛ wɔ Wednesday ase ɔyɛ kwaku bosam ɔyɛ ekuya yɛ ɔmo wɔ di bi yɛde frɛ ekuya no bɛn dɛn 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 ɛna kwaku bonsam ɛhyɛ wo so sɛ ɔmo saa ade no hyɛ wo so a ɔbɛ bela ase. Hyɛ bere yɛn sisa no ah wobɛtumi anhyɛ me sɛ bere de ɛsɛ ɔsan da yɛde wo me. Okay. Sɛ wɔ me Sunday a. Ɛne kwa sɛ ɔtumi nsa me hyɛbrɛ. Ɔtumi nsa da a ɛde woo me no. So ate ase aha. Ɛna sɛ woku me na yɛ saa wo Yes, yes. Saa na ne kyɛ. Nti na ɛne kwa sɛ wotumi ɔma sɛ me kwaseɛ bi a ɛsɛ wɔ life. Yɛtumi bla wase. Yɛtumi kata wo so. Sɛ na bi yɛ wo hyɛbrɛ ntumi nyɛ dɛ mpie. Bɛyɛ nsesa no. Okay. So ate ase. Yɛdu nfa mpo yɛdu Thursday. Yeah. Yeah, wana ya. Yɛ ɔne yafoɔ wɔn nso yɛ dodoɔ. Ɔno ɔtumi tena baabi ɔpɛ biara. Okay. Wɔn sɛ kɔfɛ wɔn ti like ɛm wɔn tirim gu. Wɔn sɛ kɔfɛ asɔ sɛ ɔwɔ ɔwɔ dodoɔ. Sɛ yɛn ni sɛ ɔwɔ ɛtumi wɔ paa. Wɔn pa awoɔ. Yes, wɔn pa awoɔ. Like yɛn sɛ awoɔ adodoɔ nso wɔ mu. Okay. Yes, wɔn nso ɛyɛ. Wɔn multiply. Yeah, yes, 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 yes. Wɔn nso multiply. Wɔn tumi make family. Yes. Eti sɛ ɔno ɔwɔ a yɛn ni sɛ ɔyɛ steady ɔman tɛm wɔ. Yɛn ni bi a ɔwɔ bi asɔ sɛ ɔwɔ ɔwɔ paa. Yɛ obi a ɔwɔ bi ɔsɔ ade bi a wɔn dɔm sa bɛka bi asɔ ɛdɔɔso. Okay. Ade bi a wɔpɛ sɛ wɔyɛ bi a sɛ wɔyɛ na wɔyɛ ne yie na wɔn ani kɔn wɔn ɛdɔɔso. Ɛna wɔn so no adeɛ baako nie. Sɛ yaa ni ɛwo baako a na ofi sɛ life apem. Yaa no. Yes, ɔwo baako na ofi sɛ life ɔmo sɛ awɔ na na ɛtoatoa saa. Ɛsɛ wɔn make sure sɛ awɔ no yɛ ɔdeɛ, ade dodoɔ yɛ ɔdea. Etu nya baako a bɔ ho ban yie sɛ na ebi bɛka ho ɛnsɛe. Okay. Ɔwo a na ogyaa ne ho basaa na ɔde nam hɔ. Hey. Yafo. So ate aseɛ. Sɛ yɛn sɛ ɔnyɛ sika ɔtumi nyɛ sika paa. Mm. Yɛn sɛ ɔyɛ business. Ɛfa sɛ ɔyɛ yaa koraa na sɛ ɔsan so yɛ ɛɛ ɛɛ ɔni kan deɛ ne ne wasa asɛm koraa. Na sɛ osika nya mu ana anam no. Sɛ ɔso wɔ awo. Sɛ ɔso nyɛ sika so ɔnya. Sɛ ɔso si ɛna yafo so ɔmo tirim nyɛ den. Yaa ne yafo ɔmo tirim nyɛ den. Ɔmo tirim nyɛ den o. Ɔmo ade kutɔm na ɔmo de ma akora nyɛ. Yes. Nti ɔyɛ yɛn ni na sɛ ɔsan so yɛ bii deɛ ɛnyɛ koraa. Ɔtumi kyɛ adeɛ rough rough. Yes, ɔtumi kyɛ adeɛ rough. Ɔtumi tena baabi a afa sɛ ne fie sɛ ɔtumi de akyɛw. Yeah. Aha. Ɔmotumi tena baabi a ɔmpɛ biara. Ɛde maame bi ɔde ne fie kɔkyɛ me ɛsɛ sɛ ɔyɛ bi. Ah, ɛne ɛkyɛ. Ɔsan yɛ ya. Ah, yoo, ɛne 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 saa. Ɔmo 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 yɛ ɛna wɔn sɛ ɛsɛ ɔkyɛ adeɛ nya nhyira no. Ebi kyɛ adeɛ nya nomeɛ. Okay. Bɔ ho ban. Obi wɔ hɔ no a, wobɛhunu sɛ wohu no wɔ wakyɛ no adeɛ. Ɔno bɛka ah saa wo na wo wo na ɛka sɛ wowɔ bi a wabɛkyɛ me adeɛ o mɛbrɛ wo ase na wabrɛ wo. Ɛsɛ ahobanbɔ deɛ ehia paa. Yes, nti bɔ ho ban nti ɛbɛba so. Okay. Nti si a yɛkɔ yɛn Friday ɔn. Mm -hmm. Friday yɛ kofi ɔmo yɛ tumi. Obi a ɔyɛ wɔn no kofi biara anaasɛ ɛɛ kofi ni ama ɔn. Mm -hmm. Kofi kofi ni afia. Okay. Kofi ni afia. Obi a wɔn no ɛɛ Friday biara no ɔkasa tumi mu ɛyɛ a wɔn steady ɔn. Wowɔ ɔba ketewa korɔ na ɔkasa korɔ ɔkasa tumi mu. Wow. Ne biribi a ɛkasa ɔkasa sɛ command ɔmo tumi tumi kita n'ankasa ɔno ɔkɔmande yɛ yie so ɔkyɛ ɛsɛ sɛ yɛakata ne hyɛbrɛ so nti na ɔhunu hmm. ɔkɔmande yɛ yie nti wɔ sɛ ɔkasa ɔkasa no tumi so asɛ biribi asɛ yare no ma no nti wɔ ɔba ketewa ofie ɔde asted ne kasa na ɔyɛ kofi asted ne kasa okay that's kofi no no ɔso na wanyɛ very careful a so wanyɛ very careful ahohom tumi fa no na ɔmu tumi de yɛ nneɛma bebree kofi no ne afia no yes So anyɛ careful ohun tumi fa ne ho tumi di yɛ nneɛma bebree because ɔno ase otumi nada aha ɔyɛ tumi. Ti biribiara tumi bɔ wura ne mu. Yes ɔsɛ ɔpɛ bi ɔtu yes ah nti ɛhɔ na ɛsɛ ɔwɔ hɔ no ɛsɛ ɔbɔ ho ban na sɛ bi ɔkwasɛ bi anyɛ dɛn ɛnku wanto ante sɛ wanyɛ dɛn wansɛɛ o ɛna Saturday Saturday fo yɛ nhyira ba. Okay. Woyɛ Saturday bɔn ama ana Kwame woyɛ Saturday bɔn a ɔsɛ yɛsɛ ɔtwa di ampɔ Kwame ɔmo yɛ nhyira ba Saturday bɔn ɔpa ɔpa atena fie mɛnyɛ adwuma. Ɛna meka no sɛ yɛakata ɔhyɛ berɛ sɛ ɔbɛbele saa nea meka ɛrefɛte ma wo ɛbɛrefɛte one ɛwoma na refɛte ba asɛ ɛbɔ ɔbɛbubu n'ani no. Na sɛ deɛ woka yi nyinaa no ɛmfa ho sɛ woyɛ Dwoada, Ɛbenada, Wukuada, sɛ yɛakata ɔhyɛ berɛ so na woambue so a, ne nyinaa ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ adwuma. Okay. So ate aseɛ? But reflection deɛ ɔbɛyɛ dɛn wobɛhunu. But sɛ deɛ bi ɔbɛ apply no ɛnyɛ adwuma. So ate aseɛ? Ahaa. Nti obi a yɛwoo no Ɛyɛ Saturday biara yɛ nhyira ba. Okay. Kwame ne ama. Nyankopɔn ahyɛ dɛ hyira no ankasa ankasa ankasa. Hwɛ, Saturday ni, wopɛ a hwɛ ɔmantam mu hɔ. Obi wɔ hɔ nom, yɛwo Saturday. Ebia deɛ ɔyɛ ayɛ mobile money pɛ. Nanso ne ho tɔ no, odidi mee. Ɔsi fie koraa. Yes. Ɔbɔ no ɔnyɛ adwuma, wobɛka sɛ bi ahyɛwo bi na ɔyɛ. Ɛnyɛ saa o. Obi ehu no, ɔpɛ n'asɛm kyɛ no adeɛ. Okay. So ɔte aseɛ? Nsa nipa ne ho tɔ no. Sɛ woanhunu saa ɛɛ sɛ biara yɛfa sɛ yɛakata so sɛ bisa ɛna ɔsɛ meka sɛ Saturday ne Sunday da de to no Kwasi ne Kwaku no ɛyɛ bosom deɛ no nkyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ ka sɛ ɛɛ ɛɛ mɛ sisan din no o sisan na ɛnyɛ yie yɛwɔ ato Ghana sɛ Africa asase wei nko a ɛdi no wɔ so. Ayɛ wo Kwasi ada no ɛ woyɛ dɛ ada deɛ woyɛ dɛ yɛda wo so. Yes nti ɛdi yɛde to wɔ nsansoɔ nti wo na ɛsɛ wo sɛ o woyɛ nhyira ba nti yɛ nneɛma yie mɔ mpaebɔ mu nya den ma ho banbɔ nyɛ dɛ nkɔ so yie bɔ ho ban So ate ase? Yɛ papa. Na sɛ obi wɔ hɔ koraa no a, esiane ayi aborɔfo din a yɛde ama yɛn nti, obi wɔ hɔ koraa a onnim da a yɛde woo no. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wobisa wo maame, ɛsɛ sɛ ohunu da a yɛde woo wo. Ɛna, ɔn, sɛ wonnim da a yɛde woo wo koraa no a, nneɛma a meka yi nyinaa, ɛtumi ma wohunu da a yɛde woo wo. Sɛ wotu anammɔn pa na wanyɛ kwasapoobɔ ne saa ayi no a, wohu da a yɛde woo wo. Ghana ha a yɛwɔ yi, dodoɔ no ara, apoobɔ na ɛma wɔdidi. Okay. So ate ase? Apoobɔ na ɛma wɔn nti, wɔn nhyira akasakasa na ɛso akata. So ate ase? Ɛno nso nyɛ de nom yɛ de ɛbrɛ wo na yɛka nom yɛ ho asɛm. Okay. Mhm. Saa na ɛte. One Day TV, ae sɛdeɛ papa ɛka no ɔse wohwɛ wo su ɛne wo ban a ɛna wonim the type of group a wofiri mu ɛne ɛda a yɛde woo wo ae mepakyɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe wo sɛ YouTube channel wobɛ comment na wa share wa like sɛ wopɛ sɛ yɛne papa nso di nkɔmmɔ a the great a ne number gu screen no so Contact no ne no di nkɔmmɔ. Me din ne Nakua Adepa Gaagai. Ae, menya gye m'adwa sɛ deɛ woboa. Dasɛ nnɛ, ne yɛnhyia ne yɛni nkɔmmɔ. Meda ase.